Preview GH, yɛabɔ wuram Kwawu mpae so. Na sɛnea daa ne yɛka Super Crash, Super Crash no, ɛnɛ Kwawu nso so yɛwɔ Super Crash kɛseɛ paa ɛwɔ ha. Ɔkwa United versus Kwawu City. Na eh, nea ɛteɛ ne sɛ last year ɛna Ɔkwawu City ɛhyɛ Ɔkwa United ɛwɔ Yayaso 1-0 ɛma eh, sports presenter baako koraa ɛfa ho firi mu. Ɛno akyi afe wɔn startee league no nso so Ɔkwa United ɛne Kwawu City bɔɔɛ ɛyɛ 1-1. Ɛnɛ yi second round na starte a ɛnɛ wɔn bɛbɔ ɛsɛn ɛwɔ mpae so Brighton Park. Yɛbisa sɛ nso ɛnɛ yi match no Ɔkwa United ɛɛte ne ho anaasɛ Kwawu City ɛɛtoa so. Ɔfa yɛn ma wakɔ aba. Na apom te sɛ yi. Ɛnɛ Kwawu City versus Ɔkwa United. Hwan na ɛbɛhyɛ ne nyɔnko? Ɔkwa United bɛhyɛ 2-1. Yo. Ɛnɛ yi yɛ nea edi kan no Ɔkwa City ɛhyɛ Ɔkwa United baako. Second round no nso so ɔne ne bɔ 1-1 nti third time yi Ɔkwa United ɛɛte ne ho. Oh, okay. Nti deɛ na ɔka kyerɛ Kwawu supporters nyinaa? Meka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo hyɛ deɛ na deɛ yɛyɛ a ɔmo yɛkɔ hɔ na ɔmo hyɛ yɛ no ɛyɛ nsisie na yɛta ɔmo akyi sɛ nnɛ deɛ Nyame yɛ adom a yɛbɛwin. Yo. Yɛbɔ wura mu a na yɛne nipadɔm no atwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ supporters no ɔmo adwene no bi. Preview GH. Yɛte yɛta mi deɛ kyerɛ ɔkwan biara so no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛpɛ mu ɔmo de yɛte aka fam baabiara. Yo. Nti ɛnɛ yi wosusu sɛ Ɔkwa United bɛhyɛ Kwawu City sɛn? Yɛbɛhyɛ ɔmo 2-1. Bɛhyɛ wɔn 2-1. Okay. Ɛne ɛnɛ nnɛ yi a ɔyɛ Kwawu supporters yi deɛ deɛn asɛm na ɔka kyerɛ Ɔkwa United supporters Ɔkwa nyinaa? United supporters ne players ne nyinaa deɛ mekyerɛ obiara ne sɛ yɛmfa kyidɔm papa ɛmɛbɔ ɔmo akyi na players no nso nya ho keka a ɛyɛ so na ɔmo ntumi nyi no ma yɛn. Yɛn nso yɛ supporters na yɛba bɛtɛ ɔmo akyi nso aba bɛbɔ ɔmo kakra bɛwɔ. Kɔ aba. Mpakyɛw yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ m Gideon Ansah, ɛdin adodoɔ no de ne yɛ keka bɔ. Yo, ɛnɛ yi Kwawu Super Crash ɛrekɔ so ɛwɔ mpae so Brighton Park. Ɛnɛ yi Kwawu City ɛne Kwawu United, hwan na ɛbɛhyɛ ne nyɔnko? Well, wobisa no sɛ wonya mɛda wase na makyea adom ahwɛfoɔ no afei no Preview GH. Ɛne yɛ Preview GH foɔ atiefoɔ nyinaa. Indeed, me yɛtiam ɛde ma Ɔkwawu City. Oh, okay. Nti no wobisa me sɛ hwan na ɛbɛhyɛ a, obiara nni hɔ a ɔde ne nsa benkum ɛbɛkyerɛ ne fie kwan. And then you call for all the three points no. Though sɛ Ɔkwawu ɛyɛ the biggest club apart from Kɔtɔkɔ Hearts no, Ɔkwawu ɛna ɛwɔ hɔ. Nti nie no ɔmo supporters no ɔmo ani to adi ho nyinaa sɛ ɔmo qualify for medal league no deɛ, but yɛn no ɛnɛ Easter Monday no kyerɛ ɔmo sɛ City yɛba yɛn nkyɛn deɛ, but the three points na ɛbɛgye deɛ fi wɔn. Yo, medase bebree. The last time a mo hyiaeɛ ɛwɔ Yayaso, mo hyɛ ɔmo baako. Second round no nso so ate sɛ ɛkɔ 1-1 1-1. Nti ɛnɛ yi mo toa so anaa Ɔkwawu bɛte ne ho? Ɔkwawu ntumi te no because sɛ ɔtena ofie na yɛn no aba bɛko ate even mi na mɛka no mɛka biem because officiating no na ɛnyɛ all that good ɛde ma yɛn. Nti no sɛ officiating no kɔ yie a nka ɛhyɛ ɔmo home 3-1, but ankɔ yie nti ɛna ɛkɔ yɛ 1-1. Nti ɛnɛ no deɛ a ɔmo ti ato yɛn wɔ yɛn fie no deɛ akyama duli duli sɛne tie deɛ ɛdɔm akyi bɛka fo. Yo, yɛbɛda ase na yɛwɔ panin baako so wɔ ha. Yɛntwemɛn no, yɛntwemɛn no na yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Aberante, yɛfrɛ wo sɛn? Woyɛ player anaasɛ woyɛ player? Wobɔ ma team bɛn? Kwawu City. Yo, ɛne ɛnɛ yi Kwawu City ɛne Ɔkwa United. Mo match no ɛbɛyɛ sɛn? Roughly match no deɛ ebetumi ayɛ 2-0. 2-0. Yɛde tɛn paa. Oh, okay. Match no yɛ 3 points ɛbɛyɛ yɛ adeɛ. Okay. Ɛnɛ yi Kwawu City supporters nyinaa ɛrehwɛ wo live. Ɛda asɛm na woka kyerɛ wɔn? Oh, deɛ meka kyerɛ wɔn ano sɛ ɛda wɔn ase sɛ ɔmo de ɔmo support, ɔmo de ɔmo wura ahyɛ yɛn mu. Ɛn nso ɛnɛ so yɛn di ɔmo hwammɔ. Ɛyɛ wɔhyɛ ɔmo mu ɛnɛ so biara ɛfa. Ɛwia ne match ama ɔmo ani agye. Ɛda.